Mesha samno asefia santemanta mona enra a beto dwase achechefo a womote etua no sese de aban ne wonkonya sie no amakomatoye mo abenti enne womo ehye wonwuma se wa sante mantamo primary school no de ya aban de no ebra achechefo no koye no womo anya school ni bia anche na de ne wom de womo kan ene senyame yadom adwada de adekere ne adesua ebesase Anije ene chefo binum afunum ma ebra omote se sese ne de aban age wom hihye ya tomu a omosan ko classroom bio nanso ne ekoye ya enka wasenka ye niji a ebeda teacher fo ene asuafo ntemu ankwa ankobasa okopiem state experimental basic 2 school a primary school ne de wabie ama classroom ne nyina eda ho nanso donhwere bebre achi a obi yesenka asuafo ne beba no enya de primary school fo yi obia etunna esi ho headmaster of the school ya no Ayora Solomon ose kankam one love kase twetwe nkomo ni amma nkwara na amba titrupa nse na koye fiada na wotwe nya ko na wie mi akora ma hyada afra wofo ni bi se yaba de omma ofra numra wofo ni bi asema mo kan so week na ndi awie nti ombe pese adwada na ombe mo aba OBJHS dan mu a obehu se wona a wofom trene de omote ho a omohyehye omufie ntade a omode sua French asuafo no ekire se ben na otwemienu a wotena fini ade a betumi ahomade sua pa ne tirumpo ene so mbekọ chiro BC ye ma strike no na teachers wo no ye nya momo nche ade ye so la ke form 1 nti na ye ntimi sua ade nche mo ba ye ye boye omo boy mo yin ade so teachers wo na ma ntimi moy mo yin to BC nti e mo ye mo yin kwan ni man be try ade anke ntimi ncho ye BC adusi ande hia pa so when sin ade e mo odachi achechefo wo suku ni mu ede nhegu akwamu a betumi aboa ma ne sukufo no hwe ye nyina no wode ahye omuma Solomon ose kankam ekasae de ogidie se de noma begugu akwamu aboa mofra no se na be ya ne ate akam no betumi enyade ahyem na nkofo hobia embra omo Amaneboy Anita Sewa Achuga and Emmanuel Bright Kweku edifia Santimantemu